ɛwɔ sɛ wobɔ ho dawuro sɛ Akufo-Addo aban atimi ate petrol so no wonka ɛno ne ade atiefoɔ ɛnɛ chairman ma ka ho asɛm waka ho asɛm sɛ there will be a 4% reduction ɛbaeɛ no sɛ kɔ soro a de a wobɔ Akufo-Addo din wobɔ aban no din enti woka ho asɛm sɛ yɛate soɔ no ɛno nso so no wobɔ aban no din sɛ aban no ayɛ adeɛ because mahama aban na patro yɛate so awɔ aberɛ a wɔsɛ ɔno deɛ ɔnte so na sɛ no nso so mengogo mfama ho ɛnkyerɛ wo sisi a ɔkaa sɛ ɔnte so ɛnti sɛ Akufo-Addo ɛne Baomia aban atimi ate patro so a mɛmfa no sɛ yɛ normal sɛ sia me ne wo kasa yi ma ayi o producer no ma no ngogo later ayi 1 liter ɛwɔ UK France even America no ongogo Ghana deɛ yɛ yi nefa to dwa sisi a ɛhɔ na bɛhu sɛ Ghana we are better than the developed countries. Ghana is better than the developed countries because your patron na for say wɔn deɛ no ɛno na meka sɛ gugu ni sisi a adanti na wɔn ka kyerɛ no ongogo anya sɛ me yɛ yi o utie sɛ John me yɛ Ghana ni o me country me chama Wontumi deɛ da bia no me praise me country me bɔ me country abaso me nyɛ nyaatwom te sɛ da bia no na ma yɛ te sɛ moa yɛ country no da bɛnie da bɛn na bɛyɛ sɛ Ghana is developing and Ghana will develop ayɛ wɔn na mɛbɔ Ghana abaso ayɛ wɔn na mɛbɔ Ghana abaso make us say Ghana is better on say wo kra yɛ nwanwa na wɔn na edi Ghana ho adanse ɛyɛ hwan ya you must say the reality no ɛna wo say ɛna me say gogo na hwɛ sɛ a ɛno na bɛhu sɛ Ghana we are better than them in fuel pricing. Yeah, you free wa.